Cause abaya clear se see ya yegyina krom ha yi. E wo mama Akosua Serwaa marriage certificate. Abaya clear wo na ware ho besi sabre. Say from see call high court ne ba ya even bi ba ya be call. Mo ka kire so mo de maame no divorce letter be kire ye. Free sabre ne besi ne. Anhu ni divorce document. Unya nhu bi so. Mo kan so mo de be kire mo TikTok ne so no mo Germany. Unya nhu bi. Ha. Kame ba be kan kire wo. Ukura be bia wugina na wo so oda nyame asemu. Ele no. Court da ho no obi adna asem kwa obetie wu eye nhye ne mre o ele bi da ho bi de bibia akoka ho say wo se fine na court na dwuma o mo ye de nim dia wa anka ka wo kra na ka wo sira nyame o ama obi ele nyam Divo na ko charge apade no. Charge apade yi, wo mo na wo ye involved there was nya wo nyina na ewo elemu. No bi so mo ko charge apade na be next week. Ana mo ko charge na be. Info na ko charge. Ya na me pesa me kire ne ema bi mu ba fom ma. Ba kira mi kire ma ba fon ne nkire se me be ma news se ye ka se ya de we da ha eno ye ya tra o sa level se ya tra o ye ya pa ho ko sa be clear se see ya yegyina krom ha yi e wo mama Akosua Serwaa marriage certificate abeye clear wo na ware ho besi sabre yi se from see call high court ne ba ye even bi kwa ye be ko mo ka kire so mo de maame no divorce letter be kire ye no free sabre ne besi ne why who the divorce document unya nhu bi so wo mo kan so mo de be kire mo TikTok ne so no mo Germany wo unya nhu bi enti na afei no oni aware ne ho nkutahudie ne so no na ekokra na mo ntumi nka ekopem se ese tim legal wife wo akoma bi bi ama mo se ebi ka mo nu asem to opposition fo na fa no mo de kire mo re rade abro mo kra na nsa no mo ntumi ni sa nkomo ni biem sama amini ni certificate afẹ́ de si anyi ni certificate ni ntumda ehun komo na no mu dibe boa akopem se ese ifo bi akoka se ma amini ni certificate o se de enti kire o se ya pass side bi nkomodie woni bibia wo sa wo da na di kire obi e ma hu sampa bibi wo ho enti di aka bia ya nimdifo ne lawyer fo adwuma e na ekoso ti mesrawo ewo ni die ni ahobrase akwan mu empire boy wasa wo bo no na wasa wo bo me ka kire wo say ele yetumi edi ni bra utumi ema se judge kura woni nsam no bekwa ahomje ma etumi ko ni power for nsam mo to aso emra omo ama break nanso sa won tene ma bi ase a entna ba bi mu obi nka nkyira wo say ni negative nti e na ache mi di akire pa mi di akire o mi di akire nipa be na bi etimi di update ni brem se dem di brawi ye follow ni ye news ni nya wo grounds wa mema wa hunu ma mo wa hunu a amoa na nyi obi na ahye da di la ni bi ada nya no kora me say se case fufuo bi na tisa de no nko bet ma elle no any appeal no di di akire ye papa sansa ni na ada kuma se ha ka kire o se me di akire ye papa na me kire o se me di akire ye papa enya obia na ye kat o play taxes bia ma na chen free Ghana panyini bia na mfiri aban bia na mfiri court no e kan kra kire why eniema bebre wo ho a enkofo bia o se munya information omunim update omunim dia ekọ
pono ni ma unhu kwamra bi de we si dane nsam number bi na sai eniama na eba no ntino omunye onhunu de ekoda obu okra your family member pa onim update ho ye da form wa de ni mu wram ti ne anim bi nko depend on family member nko aso a na dan mahu the nature of case no be ekose say ana say fa ba bi e wo say wa grant so form adwuma na wo ye no na ni so nipa no onti ha no awonya asese wram aye enti wonim ya report to court sa tama ya report to court asem sa follow court stories wo media mu a sane ebeka news wa be eya ma na eti he ayeye me catch us me the court story bi achi na sei ena kwa kuma to ye no obi anwura mu a obi bibia nim enti sa sie de America no ma bibia nka njira wo sei maami no ya pi na nkofo awura so mane maso na mu sisi kwan enipa ni need obeka akirawo nukura de eba akopɛ onim de ekoso onya update ni ntino na adwen ne sebia ene yam se ne ono kwafo dabre nza de o isa wunhwe da enim de ekwa na nyanam kan obi a wawi ade da oba na osika en from akra huska ya to fuma kwaku wai so ni so ono kwa na anu ofa ma ache nti anya hwe nti sa na ebebre ya na aye ono kwa enti misraw se case bi da baabi na enipa bi nim sa strategy bi koso nti no muntimi muwa ana wonti ho asama eno de minim na emom appeal no ene early no misramo obi antwe na no nkoho misramo mu fa ma asam nkoho de onim de wo ho a tina baabi nya man force se bia ka bibi fa ho na bibi de obi a ntu ana mo obi antia ya So what's wrong with the econo? Menya blogger keke. Sebia what him say TikTok aba. Will be on your phone. Tino aso no de aton so na o kan asem baby. Patro me a journalist. My read adwuma yie. Me read adwuma baby am start free ye. Field no rema baby e ma start free no. Me starting media free court reporting. Kofa court stories. Tina court wa me pon awu ya wa ba adwuma mu abetro story. Ya kan sakura na news ye nya biaka akenkan e man kakra de namu a ye de abetena ha seedi enti misraw enye se busua bi asama a waka akire nko na abe na abusua musa sakura na nim case na da ho no wote ase ye bisa wo na wuram na watumi ehunu case na da ho the nature of the case no any baby ekọ na ani a lawyer fo adi nkita ho mahunu de ekọ ti misrawo ema news bia na nti kromu akomanya o ya mpacho se echia ne ehunu ya mani mu ya meba be ma wahunu se de be ya enkosi prima wakomanya o ya na emomenu that level ne dia ma ye ni di obi atem obi ankosi kwan oh basa am wow sanka panini bi tine baabie because api kro bi onim ho hwe sikwan so me anya edie ko kumi first kai uba ya osika ira san frama so na aho ade egu curtains yachi so di ko she ko kumi panyimfo na ya mo kan masam omunya baako nya panyini baako pe na wasase so na nya panyini mienu de wunim no obi so ya panyini saa
Ye panyini ba ko ne wa asase so panyini ni bi ye mienu ebi foforo so wo ho bia wo ho asem bia ni ho betumi asi wi asempa chotie mi ahayi ama panyini bia ko gina baabi ba ko da ente saa na emom so obi wotumi bi na ono de ne office bi a wo enti wo interest bi na ode saa ne tumi na wo ne ma ne office ni protect bi a panyini bi ono so side bi no ne office ni ho tibia saa bra ni tumi nu ho na nkyerɛ sɛ panyini bia na saa de na mpɛsɛ efirim tirim asu ya toto nsa afrɛ offices bi o asɛm yɛ te wo saa simple saa no ti wo kra na wo kra ho adwirim emfa nkɔhye wo bia da esi da kanya bi besi ama asɛm bi asina adane no bɛho akasifuo bi ebepie ni anigye bi omu nyina bɛba abɛgye na wo ma start di asɛm we ayɛ mfato ho aka asɛm wo do obɛhunu panyimfo no bi so yɛ adwuma wɔ fam o nti sɛ panyini bi ɛna ebia mfa nsa wɔyɛ toilet so panyini ɛna baabi ayɛ dwonso no urine hɔ ɛhɔ panyini toilet ne so panyini wɔ hɔ no o panyini so wɔ so obi ba wa na abetumi ayɛ adwuma aboa no yɛba urine hɔ a ontumi mɛhyehyɛ mmara ma no wɔ urine hɔ urine panyini ne so yɛ n'adwuma saa na case we baabi akoduru tibi dabi toilet ne so panyini ntumi nka nkyerɛ urine hɔ no panyipa no hɔ nsa kyenkyenkyen ade wɔyɛ wɔ toilet hɔ nde boa no onye bi wɔ dabi enkɔ ne saa basa ntumi nya ne saa timi sremo madaroma ne ye mu ntia if sɛ so obi wɔ hɔ a na no odubi no onim de ekɔ na sometimes wo pɛ sɛ wonya news bi na so watumi agina so de kan asɛm a bia wo frɛ betumi afrɛfrɛ bi ntoma akyerɛ wo na wo hunu ha wo betumi a present de akyerɛ wo nkɔfo better to say ye kɔ ya ne saa sɛ panyini bi na edi bɔne bi na obi na ɛyɛ bibi de new level hɔ a mo mie mfa hɔ kra na misrɛmo a bibia egu akwa mu a mo mark bibia kama saa sɛ discipline bi na yi bi aba case we mu asa ayeyira man nkɔfo bi side bi hu ni nyina hu emu ntimi nwura o huwe ena minsire wa na busuafo na akoma ya omo ya sa ma me papa no no wo ma akoma ya omo ya sa na bibi ya mi o o ma akoma ya omo ya sa na mi wo ma mi foi awrade ha ena kra mi ntimi nsire omo tete yamfo bi aja pade wate ami Akosua pin ko obi wa ji sa o sa de ba pin ko obi anti anya ne sa ensi sa ya meti ase wai ya kasa se ya mo mpa onim se sa side fo bi pa nya ya sanka pa mo pe amfo sa side fo bi pa nya na nke etimi ahu akyerɛkyerɛ nsɛm ya de adwuma sanka pa mo pe asɛm bi asie wo wi ase ase side fo bi nya ya nko mo wie nam sisa na ho no kra ho de because anokra ni ho a para wa kyerɛkyerɛ mi ya na akɔpem bo se epanya eze sa abre ya nka ala kwa to nkonfo bi so nkade na meka so agi se nokra no a o adi etimi hu ya hipa me cha bonsam hu ahi papa niso kwa me ni hu ahi sumi hu ahi me ni hu ahi sumi hu ahi
Awurade Nyankopɔn. Oh, no kure. No kure oh. Medofo, no kure. Edi asem na chi pa o. Na nyame adom nim say nyame favor. Say mo mpai bo. Ene dia nti o. Ye di asem na chi ama. Ye di akire o, ma ye nya course free. Afedi adru sa atna ya kese bi frefre ye yo. Level akwa do you have no idea. Formation. Sa asem dru okromo ho. Ebia na bia munye journalist nti no bia munnim ti enhyada nya problem. Asem bi si na drum pempenso bi. Na offices bi ni atna bi start frɛ bisa omu sa de wunim ye hu se to okasa fa asem de na wunim fa ho wa adanse bi mu wo bibi a bibi ba start say wo ba mu no net sa nkomodie bi sa start koso a e ka bibi kire what I say e kire wo se nti misramo sa wo per results mi boa sa asam no a asam ba mu nim kunim bia no yifri wutirim nka bi wate sie me why spirit na edidim kunim no empe negativity won sa me empe niema aye negative emmoa me mfa ma adwene nko ho enka bi na nti saa mponya no kore saa nkunim bia nyame de mama Akosua Serwaa Queen Emma asam no a nyame twa mu no eye mama Akosua Serwaa nkunim bia kese pa ni pa bi no madwene ye omo se maame ni din yemfa njeri awuraba no ewo maame ni din mu na nti maame ne kran ni sunsun so woni yawo empo bra no gu so pa tentrene na ne kokwa mu mpaebo no nyame tie ni watwam osade nipa na kotena ba bia na wote ansa na obebe krom ha nya asem wasade na kotena watwam se ko ti wo free Ghana ha kono na sa asem na free ni tiri so ye free ni tiri so sa case ni hobi eye nyame o enye nkunim die ti dia amusumu ni nkunim da na ne die nyame na mama Serwaa di nkunim yi kunema na ohyem ni firim awade kan sam so akyerɛw saa de na nyame yeye no na wasa saa bi platforms ni so eda so si so efrɛ enkofo onim omunim nyom to na nka mo ye worship da nyame ase mudi nyame ase da kan ka achi na me ka kyerɛ mo samusi mo do maame ne paade a koda na eche no maame ne din ti ne ho ya wonti no mo ana mo ne na ya aka nyina mo besis ebepe sika man senka na asem be koyi ama no mo ma mo remfi mo ho ne nka achi nka achi nyame nkunim de kase a wode aba e wa asem we hu a ye di a nkunim de na ba wi a ahyate ba ko ano atum enya menti asem e kwa apilo yisi ye di ye e na obi ekoma ba ko watu achene what not watching nim have when nim said they no ne value oh when nim de esi me dofo I was say kra gume won tine ma na se yesa oh ye na nyame nsa anya nkyere obiem ensem we baba de ai na akokota atumi adi awi a chese ba ko atene ho ase a e show ye se we de e call ye ne se ne siye bi akokọ bi ada so wo ho empo de ka asa man mi anu nyina ya yire kra nso ba akokọ api
emu de na akokota yi ne ho de enipa adwene mu o madwen yo mo se eno de ba na de ya obeto maame ni mu wo di yawo osi ebejeri obi a wakasa ama no na nka de ebesi asi no enna nyame bo asam ni tugu yi ya ni mpo ni akasa we di fo we di bem nyame no papa no ai be ma no kwansi afamu no okeka ne ho agyae ka kira wo se de di case we ba bi da bia wuli na ye last na e final nipa bi antumi nka hwe no eno eye spiritual de no ene ba physical eye final ebi ne mama se wanti impai bonti nyame se kwine ma asam na aye wade soa no afei wapil ne ho mpai bo nyina wa direct de abehwe kwine ma case na aye wate te ya wontumi na metwam na me abo ato agu ye firi ho ti akobuso mo se next journey date ni da ben crime de ntwam ti so wo su wo adanse che se nipa na ye boni atia wa gi so wo sa akoye ne foforo de e kira wo se ni ho biem ne se wo betumi akoye case koye nkọja adu we nsam bi kire se de ne da ho na mo ka ho asam ne de ato atwene ha he is wonderful. He is wonderful. My Savior is so wonderful. He is wonderful. He is wonderful. My Savior is so wonderful. Oh yeah, oh wanweni. The any pass sharpim pam. Yeah. Oh yeah, oh wanweni. Oh see me ba. Majin kwano. Yo wanwe. Akumbi da wanim. Na yakokase a mede betro bibia to wiase na obaba aku bia sem bia be ya watete aye wadwendwene ti ama wo focus no kra ya ayira saa de aye watete no enya ho na ko ne wonya ho na me fa hye me dia nimonyam enti sa ho be hawa bi twam iya firi ho na wo hu anim na ade na me fa wa asam ne so aye no atumi abem ma wiase nyina ehu nya me se ma dwa firim we batete wom ama umpai bo ntumi nye focus na ye frim focus me ba focus na me ya ade me re ya ade fufuro bi ya ade fufuro bi abawa mata me chia o papa abawa mata Mami onu kwa ni obi a TikTok no mi chia na yi pa mami bi ota hye fufuem so wa abuchire fe bi ko bi ba wa mata me hu so ha me ni abo ni message sisi a em so ye TikToker em so ye spiritual woman bi me hu wa yi sisi a na mi shira wate mami me nya okese oba fe oba pa nyame mu ye ni mu aseda o ma ye ni mu aseda ya swan ye hone so ne yakoma mu se obi nyame dwuma o se nyame afre no a ode akoma peye no nya omo mfa akoma panye no yesu ye die nie ti mimi nsom twra dwuma no a maye firi dadaada na me start ye besine no me fa ne se me ye me nyame dwuma enti ade bia me ye wo ho bia no obi asema baba manimu bia no me hwe nipa we anim se sika wo ne ho we die sika me hwe obi oni mi bia komachi Diso oni akoso wo twa ntora kire na de obeka no kura kire obi a ba bia da no yemfa nto na me ho ntome yemfa nto ho a mi bia ni ho be ma afia abeka kire wo sese ni ti sei da bi na ho ne ketekete wa ade ani mu ka asam so kire wa ha ni ye anu ntini abrande me se baifua afia na wa baifu nya bayi o no kura akoma kutawo a sa ne te sometimes nipa be hunu say oh kitikiti bi no si wo
panyimfo kasa ade ende ai de nyame de acha wo no hu adwuma ya saa na nyame ye wo ode wo kom panyimfo adwa so otutu anamon si esi baabi a empanyimfo ewo saa na tie yemfa ye nan si asem bi ho ewo yensam kyerɛ adwuma mse case bi aba nim sɛ ha na no korɛ wo de ofata cha opa so yenkɔsrɛ cha opa ma no de wɔse ye ka asa yen hwenka na ye nim agu ase daadi nkugo da nsi da nti we na dabi nyame de ba asa asem wem for a reason ya kwete mainstream media no aye be bia we no edi sign as case we bae no obi nim sɛ case we bi beba nyame e de kɔ media school yi adwuma bebrebe ni aye ama nkɔfo ai anyame afa ye so aye ai ebre nipa bebre na wei dia na esi wiase na ba media isu kakraka yi na nyame de saa de ya ye no obi a agina saase ama no ya gini fie ama no obi a ya de akoye no operation saa nso ye ni re emu ahimfu nkonwa ne nhemafo bi nkonwa saa ne na mu nyina no na nyame nim sɛ wode wo ba ebre bi mu sei for maami bi e friend Akosua Serwaa wode ni kundofo da dumba abre na bia ebeto ye pen so aye ni mu ya ya rem aye gina he ugina nkunim dia afa why enya by chance bi o nyankopon na ahyehye ne saa na odi aba ye de mira social issue program mu e wo radio so yesi menya da because mi so ma adwuma no ye de news ya na rabafo he pa aka social issue program me dem matimi aye yes abawa mata totorobento ma me abawa mata me da wase we are spiritual woman totorobento ya watu yi e spiritual ai kire se ye boma me ye ne ato abrempon atitiriw ajejefo wan monyamfo nkwara ne mpanyina koma so wow ye da wase na obi so ahye me ye friend say mpo nyame nhyiraw legal wife oh nyame nhyiraw papa enti nyankopon nye mistake me se dia wo ye bia wade na wusua no wade pam na wo pam no adwuma na wo ye no wo ye onyame dwuma fa ne saa wo fa ne saa obeye ne ye nyame so be hyira wo ti se etena se na ye ni sika ne daka akese mu a metena se na simitin se few period kakra bi aya de show sama host social issue program awo pem so radio no hwe sa few period no hwe sa brekuma bi no hwe adwuma nyame de mo ye hwe nipa ahodo bia no magya pade bia kodi ba bia nyame fa so hwe nipa bi nsase bi nkonwa bi hwe sa ne manema no yade bia nyame fa am so ma nipa bi mo dom kwa ya sabia ma efifiri wo so hwe dwetre bia nyame fa am so ma mo bo nipa sa bre kakra bi mu no ade na nyame fa so ma eye no ma ne nya wo da na fa no si wani so so ade ba hoahoa ho se nyame be fa wo so aye de chance asen so obenya ka akese ye hani ntade pa ne niam pa adam nanso wo hyedam a wo yam brim that time na yam hyehye wo saade queen mintini entime emre bi na akwa bi ka asa na mehwe ne din onipa bi a wagina baabi wo na wo be ka kire wiase nyina na wa adwene mum na wo ne me se magisika bi ye adwuma wa waka bi da aye adwuma ya mte ya me ye ni sesi ye na sika bi ne de ama me na me de ye adwuma so obi kura amo asamifo amo ho ne matena se aye meeting poda se ya adwuma kura ma ye ni ewie mpa bo hye kura so obi ne matena se ahye me bobi aye meeting sam ne mbam aye obi afra yen o ba bi agina nse munyama yen na ni nyina awie a bi e bema mu sei kura wonipa na o kan yen nyame be di me ne ontam asem ye mienu de ne nsa fore sika ana oda contract so ana waji bibi
Ansa mo keka ne bia Mr. Tibia na masere. Ansere no anya ho ankwa ma no nye o. Me de makoma kan na ya adwuma o. Ti ma no anya o. Ti na ya na masere. Ma amfa sere ya na anhye wa. Tati ya kama kuma sa mensere. Ejai. Enti abusuafo. Mesrɛ mo a obi anka na koma nto ne. Na also obi de free. Ama free. TikTok pacho nyame nhyira pa. Mami ke nyame nhyira mo. Nyame nyam nyina mo kese. Yo medamu nyina se pa nyame enyam kese pa. YouTube for na mo ho te sai. Kontonkyi F1 na mo ho te sai. Kontonkyi abusuafo no mo ho ye. Na machine mu obi a na adam wate. Ya hu de echinchen sei. Na no na ama abontene kakraka sei. Nyame ayeye. Hwe. Cases I follow. Already nyangobo. Meda case nyina ya follow. Na mi no na ndru me kwa wuhia me a. Wa got we dey ye twam nkon we dey say me hu ni asem. Nsa na nyame ya di po. Ombo to wasa ani na me ehwewa. We se moto twitches mu sa ayerade. Ipa bro. Na Santa bonse nipa ni wasi a betwam mo hu nche so hwe nipa hu a na kra ese anyini imagine kokromoto no we o mu ami ahye boto ma na so de me yede radi yangobo just boni ni de de yeni emfa hu se bi asem kro no kra ye nyina outside bon ya nwini boni ma ho na boni ni no kra na anko outside ho ahu se de ya na esi ya de team plan boni nya me betia wo ede miti aye krobo no oba mtiri ho atutuo timi kan so ma kese afa ne normal hu ni se nya me na ye na dwuma enti mo amusimu pe enwi ayina mde miti no on says ma mo hwa efupa o first pa no na hu se miti no on se na animu na tutu pa yakobo yeti age ani so na atutu ade bibia enye ye nyame adom ade am nyam di treat na agye mpa ti mfunwie ya miti no hu sama ya ne style bia efe hwani se ya o se me miamani na me mani mi treat tre ni ye ansa na mabo enti misrawo mo amoso mo pe bi na kaklan kaklan ena me de ye me nasido right enti we di abo ampa kakra bi na ha se kakran na chese efuna afi queen betna se ya mi bo mi tina kaklan fo mu ye fra brochire na ebo we advert ya enti misra mo so pese okoto bi na tiri ho akuku samidie na ayesa midie ya musu betimi a treat wo de ne sa ai pese me treat mi tina jaw musu kotobi na so fa treat mi tia nim sa free ansa menya selfish kra midie ni ya kakra bi na efu ya na kwen me da adam me ho na me bo mi tina me yese ana menya ni se ya obi se me be ma hano no blessed me be ma mom me be ma today I need some. What is the name again? Me say kaklan ana kaklan me now sido right this me say akohwedi ni bet me say me sure say kaklan me now sido ana enka ni say kaklan me now sido me now sido ana me now sido mina Kekland omo amuni na spell ni ya mama Kekland Minasido we say you look nice in low cut
aha no edina no matwra te won mu nkoto bi hey ya de toy abese manim o ya de toy abese manim as if I did you buy oh okwa pharmacy shop bi wo ho aha eye pharmaceutical shops na tonton ti okwa pharmacy ba bia obi si ma de queen filter yi ma me yes Costco ena de ma me Costco Costco I saw me filter see you look like a toy queen minim do dia beso mani eko awusafo sabre wa hu say enke dru sabre ya time we ya boy enka me ba be ko Afghanistan na mame emfa ayi bi nto hakakra free bear na o ha ne nkofo send me link bi na link ni bi o ha ya mintimi nhwete ya yenya time ntimi nhwe ena ye sa nemen bi o ye bedidi akira ahwehwe kakra abusuafo baby amode Afghanistan news no efa no ansha emwa wahu se waka asem na wie no yesi abia na si wo Afghanistan obekọ na yafa ne de obi oga na ha picture ato animu na meme kasa ye no kra de nken shadan ha adwene na nso nkofo ahodo bi nso ye live Kontonkyi Afghanistan news no se maami asomasi o ne ye body sha ho kire papa asomasi we wo mu na ekire mu di mu nkommo mu konkonsa bi kire de toso biem obi kura so na eka na asem bi ebi wo kura wabo edina wie bi a Mr. Apia ade pa Apia aye na obi so abem kasa Afghanistan money din azan kura ma ro kura sa mi sere kasa Afghanistan nipa na kan wie o amusi kasa Afghanistan obi so be kan asam na oka no se de wasi aka obi anim se we asam na oka yi onu se Afghanistan o mi modi na sa Afghanistan sa na mudi ayo media ne so mi nya time em follow ye o de ma am was mon kan okre sa musum be kan okra ama sa Afghanistan ni mi be se mi jayo seriously and me nim be my meeting cause the beauty of ade na aye no some say no and I mean to be for blame me na so because me am pass me information no wo will receive no so no we are wo kwan a so pese bia wo fa so ye no but we are more beauty of information na me pass no said obi dia betwa to say let's use Pakistan sa na me nim be ma ye bi te decide say be study wo study ni so ase edi ni keke na asesa eno ansa ni pan beka say nya Afghanistan bi e kwa Pakistan na ono de na asam ahye ho and their ha adwen kwan so obi di obi atam so bi obi kwa na edi panyi bi atam a o say ba ku bebo di o say kasa Afghanistan in fact media ena ya meeting na ye ne de ya dwene ho a asem pese mi jai because media ya abo bia me pese ba ba effect sa asem we na da ho no results na ye hwehwe no nti se me the news be free Afghanistan ba na ye pese ye ya de me anhwe e be sa be sai adwuma na ye ya bro ye per results asem pese mi jai and the way ananka ye abusuafo na eba ne de nipa no nya interest wom ene ade no me den enso baby omo de ade na ekọ ne de o de man be mamrem kakra wo na seriously nse enewa bebebe bi wo fom bi wo Afghanistan sam ni mu a enka
yes so be hunu niema nkiti bia bebre baby omo gi anu sini baby level omo dey kon say ye talk of the town I say media no so bi kana asem a odi watam wie cross me ka Afghanistan abodi na wi anisa wi akoyi a Afghanistan so nya saa na e ka no tian hra be update no na ya analysis no na ya de esi ya de update ne ba na ya analysis no na ya pe baby me hwa madwen kire no ba so me hwa madwen kire no if say musumo idea bi am betimi de aba be ya be because obi si stop use Pakistan and see what na see what Afghanistan eh I say Queen asoma working yet nase ena bibia production bia e de babia no say ebeye woda it come with adwumaden sabe ontena baby mo sire mu betre ni padrom enim emetum futuro mu wani enyansafo atitiru edimdifo mpanifo asofo mpanifo politicians ahodo aban mu mpanifo nananom bi nyina sabre omo tete omo emfidie ho a omo de Kontonkyi media yen stories e de ba e de edwedwe omo bo ana omo de entertain omo kokra san ne bi akoda ebidum so wa adwuma so enti ansana ye beba betena se no ye Queen aka ye centrofo a ye betena se ye the full production eba ye ba ye be show ye be deliver bibia keke bibia bi wo full package so ye dwen atiefo no ho ena ye de stories ne ye dey eba se ye tena ha na se ye story a ye caption na ye bebo e wo Kontonkyi media ha no ye wo ye nuanom bia se be e bia wo no omo tete app no so a omo record echo posti e wo mo pages ebi ko Facebook ebi ko YouTube ebi ko TikTok ene de keka ho e boa ma adwuma no e kwa animu but obohu ye nua bia ono a record Kontonkyi media video no wo TikTok o ko post wo YouTube no caption na ode be ma video no e wo YouTube ho no obia oje ne sika post wo awie e de age ne views awie but when we nipa no a oto wona wo kasa nti the problem ni nyina obia no asa akase Kontonkyi media bi kura akasa bi animu na wasaya asem na wo ka ni nyina wa animu aka in favor of ono no o de asema hyewa no no de asema hyewa no obetie be wie no na bi asem no kura de wo te ho no a wo ka na asem no wa ba obi adi obi a wo bo na ka hye ba obi din e de abata asem na wo ka no asem ba sisi ya wo to ba bi obi anim ba de otimu kasa no and a yetie no yatena se for so many times and you are planning for Afghanistan story a ye entertain deliver information be a ye nim enye Ghana asem it is a one obetie no so obetie asem ni wie na ukofa obi picture e de to ho ukofa wie na ukofa obi din bi de ball caption ko bie asem na fe na ye asem na ya kan no a ye ya ko fire some more story Afghanistan ade aba ya beka wi no wo be kire mu yie a kire nkofo wo kurumu no ayese wasem bi eda wo kurumu a wo ka da bi unza wo yesa emwa the beauty of ade no eye well plan production ena ya de ebremo enti sisi as yesesa no na de ko Pakistan de ko Japan de ko China na some question see o Japan see o Afghanistan now sesano a nipa no besa na the most saddest point of it and they say nipa no air transfer was say any Kontonkyi ye ne sese Kontonkyi Afghanistan sa ka na some of you nipa ra kan nyina awie no na some of person wo kana sebe ono no e sign ho no de Kontonkyi Afghanistan and na e de sign ho asim say as a lawyer man no a wo de kata ade no so you know enya no kwan in fact yenya adaje because of adwuma no ba bi adru de nti yenya adaje ntena app no so bi age yadofo no ye ne ko hu yanom de link ne de abro uti a ahomete ebu abam ese the whole production the beauty of adwuma
because obi asem a wokofo obi picture akoto ho a ode ekoka say ebia sei na wokɔkyere mu akyere wiase nyina se sei na Kontonkyi pese woka no no ankasa na otena se kan na say nti nkontimi nkyere mu se na mpese so on nkontimi nka yɛnyɛ ne saa sɛ deɛ wositi asɛm na asefa bi afa wo deɛ ɛhyɛ wo tirim so wobɛtumi akyerɛ mu akyerɛ obi a wobɛtumi akyerɛ mu akyerɛ obi sɛ deɛ wɔn ti aseɛ sitie but ɛnyɛ saa deɛ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ deɛ wositi aseɛ biara no fa ne saa but wo na wo sɛ kɔ kyerɛ mu akɔ tutu mu pusa akɛseɛ ne nkeka ho no ebi di nkɔfo atam nyina afa ho nyame ebe me sɛ wo de ko ntɔkɔ ebi de ko ntɔkwa ɛne ne nkeka ho enti ama the beauty of adeɛ na yɛ plan ya ɛyɛ segment a yɛde ba no a yɛno so yɛhyɛ da apa onipa ɛma wɔn mu yɛtua ɔboka yɛ adwuma underground sɛ information ne ba yɛbɛyɛ ne dɛ just me tikura bɛyɛ me yakora information ne ba yɛbɛyɛ ne dɛ ɛyɛ full production we don't joke with it because ɛyɛ adeɛ a ɛba information papa ɛyɛ authentic is it bobu ɛhɔnom na pre obi ɔkana sɛ ma wɔ sɛ Kontonkyi bɛseɛ Afghanistan story abrawa didi nkɔfo atam o waka de agu panimi bi ho fi ɔde adidi obi atam ɔde aka kasa bi a ɔntimi nkyerɛkyerɛ mu bio na ɔde Kontonkyi Afghanistan story na ɔde aba bɛbata ama adeɛ no beauty ni nyinaa no asɛe enti sɛdeɛ wɔka na no yɛn so yɛne mo ɛna ɛyɛ adwuma no. Ehu sɛ ɔmo adwen kyerɛ baba paa. Deɛ mo bɛka tɔda bi a unze deɛ na mema m'ani gye yɛ tiefo no. Tiefo no wakoma papa mama me sɛ wankasa. Ɔmo pɛ yɛ problem. Ɔmo yɛ intelligent people. And all the time no sɛ wo ka asɛm kora na sɛ wo pɛ sɛ wo ka biribi kora sɛ hyɛ wo sɛ kankanka mo sɛ queen kan let's move on. Ɔmo kyɛ sɛ enipa bi ɔmo bu ɔmo ho bi. Ɔmo gye ɔmo yɛ ɛdɔ platform no. But nipa kakra bi ɔmo bɛ record adeɛ no ɛwɔ in fact mo a mo TikTok na any YouTube na mo hwɛ yɛ videos ahodoɔ wɔ different channels no ɛyɛ a mo hwɛ the way mo si book captions no a ma mo kɔhwɛ no ɛne sɛ deɛ yɛ de ho yɛ production na yɛ program na nkasa hwɛ sɛ deɛ si book caption no ɛne ade you know saa ne ma ne nyina de nipa to ɔtan kuruwa mu wo ma obi a ɔfo sɛ wo de obi picture ba akɔto asɛm no ho nipa no so yɛ amo ne din wɔ ha enti deɛ ɔte hɔ kasa no ɛyɛ Kontonkyi ni a ɔyɛ queen wo a wo de ade no kɔto ɔnyɛ wo a enti wo de abɛto hɔ no ma nipa no sɛ ne ho nkɔyɛ obi ahi asɛm na wɔka no so kra na bia na nyɛ nipa no asɛm na wɔka wo na wote ase na ade nipa no picture akɔto nti wo afa picture nto ho a what will happen ɛdeɛ na besie wo antro bibia ngu ani mu a deɛ na besie asɛm na nipa no yɛ ka na ɛyɛ important nti deɛ ɔwɔ adwen na wɔte adeɛ no ase no ɔno ankasa ebreki a ɔbɛte deɛ ɔwɔ ka no ase a fine but I'm what the beauty and some bebre wɔ hɔ and some wɔ hɔ papa I was say the man wɔ now so who the way forward that and some who does say a report to free baby now no cry tena ase near say the New York events a US story and so they me kwam ka some the Uzbekistan nyina eba so e dey ba ye person country bi a report to free na ye dey ba ai no betimi aboa ma o so a wutie no so betimi ehunu ne ma e koso nkrofo ama ase enye Afghanistan Ghana asemeze Afghanistan ye kan izuzo no e won su ase so e ye kuro bi ya kyekere won su ase eni asase so ai no yanko an yetimi kɔ hɔ e kokɔfa sa story no e de me it is a wo ka so obedi nya ko akɔ asem de abata nkrofo ho what the whole story okay enkrofo ebusafo ma tie mo comments ni nyina me gu so a me hwɛ na mienu bi e wo mu a em say you consider ni nyina saa mienu no de di kan ya disclaimer say nke be issue disclaimer say asem no a bia ye kan Afghanistan a ye kan ye direct to obi a e wo Ghana na say bia bibisa ye kan Afghanistan sem e no wo ho ye dwene ho de nti a ye dwene ho no ye ntumi ye saa esesa ya adwene e wo ho no say enye ba e pese ye de bra mu nko a de ye bia ye pese oyi owura deal asem ye daga na ha nso no ye mpese bibia ye ni nsu bia de free baabi e baba be affect no nti se de issue disclaimer de obetumi aye issue no obi te baabi no so de be na ade opa o mfa ho be saa dede na news na wo de aba nti o mo ofa nkofo din ataretare ho de ye saa dede no okrom a e wo deal asem ne ho ye mpene saa
ate ase tinye asam ne results ehia ye ne pa ye mpesa de na ebeba wa asam ne ho ne dia ene nka disclaimer de nka no ne ade edi kan edwene ho acho de to so biem so bi ka se court ba se court asa wo mo Afghanistan samti obi a ntimi enkoje ma ne ho ho kra de ye nwene ho kra ho de se ho de nya ho asam ntina ye mpese ye beye me my personal information na obi sort ase different na no nti obi de kokko ho de ho kra de na de na epese ye na disclaimer no na enso disclaimer no ya issue awie but obi fa ade no de TikTok live so mo Kontonkyi edidi obi atem na asa akotwe obi a oye panyi bi a ye di na tem bi asa be wura asem ni mu na be affect asem no ba hu sa ade no tini adwene ho sai ne nka yenyai na yemfansi na de ya me ya wo ho pa yensem bebrebe wo ho na minnim kan a mefa so na bi wo ho a bahu na nyine be hye etirim saa de be na Afghanistan semi on be wia me ba be kire mu a kire wo oh nze nya se bi e ba yi kra no nze Afghanistan woro ankasa no nze na no mo kwa asetena no na omo ka se oman na ankasa kra na nze a corrupt country Afghanistan ho ntin comparison ko mu yi case no refer to different country die no kra no mo guso omo ka ho asem a eno no lawyers no guso keka ewo judge na di mo yenya fancy po mo hu say o mu transfer asem na free Afghanistan o di akokuru fufuro so ene say akwakoye say ye After 40 mame mamre mu na ebe kire wadwe na yenye ne enko eti efri saa break ko say yin nyine betumi adwene I think say for now ne de enipa questions na pop up ye pa na emienu ba ko ya disclaimer no ne court no in court ne de enko de ho de no bi kana asem no mu de ande da baby na disclaimer ne de no dede no a asem na de beba na beye wo media ne so no yempe se be say the beauty of case we ne baby e kono ya protect na no ya sa kan Afghanistan news ne mo ko fa ba bata we hu na akose no ya kranka na anu de na mini se be si se ya nka senka ya ka de be ka kra na anu ada nanka you be see so no Afghanistan news na you confused say wa seriously hello mami me ho ye mami na ba cho so nyame hira mu na kyese enko baabi ya na metie aba asemi ya ye kan me fi said me ende me madwi mitimi ka say adie bo ho na feel comfortable na it's causing a little bit of misunderstanding won crofo mu a ye betumi apause for a while ye betumi ja kakra na ya hwese de besi akon ansa ne bi ya masa adwe bibi ho na mo de aba na enipa ehu de ekọ ne de ekọ but for the time let me support say yetie de de enwum ba to be kwa ya to nwum na nsa no akonwum de ma we ona me chere na ye say adie bia ye bia say present unya comfortable ya na ma untumi flow papa yeah so comfortable twen kakra twen na ye hwe de wi mu beye na mo betna ma twi bibi foforo ho a na mo de aba kakra mpesa me kan nyame nhira mo papa na me se ma me Serwaa woni beta de a wo ye no che se ma me se me sure so bi odro ma me Serwaa no kremu bia no obetie wa omo na koma to ne yem se de me kan me say fence no na ma koma ya so pattern se me so I'm some no from beginning. And they were no cophobia tem the dear bidding your maybe my rate me hope. But Yame Edu Bemono, I'm common near the Adini in your mano. I'm not come at Tommy Yemna see at the any book or at train and repem. So I said to be a from a command to form. I ain't train from Repanam the same Panoso, a pepper, I will be near exactly. It's patch or 7. We feel comfortable. Train Kaka, why? That's it.
Matse. Me da wase pa. Pastor number no is 0554227712. 0554227712. SNG electricals near ton. Cable na wohia nkanea bibia bomoden a se obeba be pebi ewe ho wani baji ye papa ye number ni 055 555 1622 055 555 1622. Queen, give us James, give hey Rade. Muti mukrom. Ghana and some yamude. Afghanistan some yamudewu. Mi wi ara malenki asam no de abeto Ghana am de nkofo de atare home. Obi atama wi a o say kasa Afghanistan kasa anu kwa me tene na kura me say hey ma bia mu de aduru no. Hey. Oh, where the mansusu. Obi tutu na adwini mu obi wia o ka wia mabubo di kra wi o say abi wi ka say Afghanistan. Hey. Hello. Good evening. So on platform so ya mo to shelen hwan no ho. Shelen hwan dem nto nsam na mudi mu konkonsa. I told free na didn't say. If me kasafi dele. Me da fu pa Italy ma me yentio. Yeah, Mr. Mamu Payensia. Come on there, Kwane, the Amoy, not to us, my eye, as I have a move my in Mom, when you got one watch, baby, I have put my doing a baby, and I did that, and I am working up with the other. Oh, my eye, you can cry, Mamma, when you go. Maybe I saw one program de nyayo na you Afghanistan segment na ye de bremuno. E na nkofo di tare ho na ye kanya adwuma ye be ye mamu. Oh, and yes. Yeah. And I out here. Why my kind dear one better be from normal giant and a jow man and be a there, but you might but why? It's Mr. Ramu. On fire on one side, yeah, did you when I saw the and I move ye from Musadi and moon ye from one corner side, Madame Name support to move from my family up, Mr. Rama. Japan is our why. Yate why? For being a reverend, non person, yes, and I'm one more at the Ebrania Master Bet Omoboa. Yanti as it, Madame as him. And ye, yo. Martin ebe sakasa. Enti mo omo live no ne baby anu mo kono ma yiro mo a. Omo di nkofo di ni ebi wo ha ne tamfu no obi no afa ho di na tam na bi bru nkofo nua. Me Afghanistan news am be kan no. U bru nkofo nua ho. Omo yeso ma bo Kontonkyi Afghanistan. Na shelen hwan no ya mutimi to. Shelen hwan mama me nyuma bu so. Salanto pa afa na me tusu. Mami ba ko na dia ne dia no. One na to na mama me tusu. Shelen hwan. Salanto pa tala ashemi. Arade. Hello, what me so. Yay! Mama Afghanistan mami. Anyu mo o to so Afghanistan na queen hello what me so. Shelanto pine, shine light. Shelanto pine, shine light. Shelan wine. Shelanto pa tala shine. I didn't go. 0554227712. Ebusuafo nyame nhira mo pa from support. Ye ebusuafo wa ha die emfirimu ba akokra no kra ni nyame animi. Emfirimu ba akokra nyame nhira mo pa de wa musiti niam ase na se de musinim se de niam ekọ. Double sparkle, Nami Mavis, Monica Wua. I have one, so I say, Marvin, Namu to say, take YouTube for Brooklyn. Nami Shramuna, I queer prempe, to say, who what
Lydia no Nana Kwame Nyame Mavis Charles Otin Cynthia Nuama Joyce Frames Nyame Shira mo pa George na Siedu guso dwene niema ahodo pii ahu se the segment ahodo pii go akwam ne ahwese de but bibia ye bia empesa be ba say the beauty of ade na nti ebre no results na ye hia no ne ba bia ekọ no eno pa ne problem no nti ade bia be ba say sa beauty ne de na wo say a person because impenisa akra me te ha ka me wo kwan a wo pe hwan picture na me hia Ghana ha minya ana mpesa mboni di ka asama me pesa me bo a mentimi monka imi wi a maka Afghanistan obi abodi na hye ho no the picture abeto ha ma me wo Afghanistan kro mo akọ hoda woni mo ba ma se kro ni wo po ase munya wa mo ai o mo bi munya mo ha ya no mo fa ni so mo call for mo ni update o mo ni se ntron kwa no mo twa kire o mo so obi e pe update sabe do mo ka kire me da bia update bia ne de ne me kwa emfa ho se ba bia me kire kire me ne bu ko mo ne me nya adwene o mo ni so mo pe no kra ne ba bia o mo gina ha no mo betie nti munya wa mo ai o mo ba ma mo fi wo mo ma mo fi wo mo ja o ma anya ne sa enye yi ti mo fa nche wo mo na afa bibia enye kam and how about Togostan? Queen, if you pause cry, you must still sing the song. Hey, na antam na di wura kro ni no. Ya tu wie ne anka ho asama na ne na ya kwaya na ase ba. Ya kwaya na ase ba. Nsem bi asisi si okroprom bi pa ne ade won se style of winning no. Kwan bebrebe asisi wo kwan ankofo befa so atensem ba nyame adoma hu santi ya ni twetwa nsem se ya nti aja bi wo ho a pese frefra ntoma na nka ma mu hu nyama ba ko mienu bi na sebe say the beauty of the dia ne de pa ban ma media oh the bi ne be ha adwene pa Francisco Wusu Redu or see the original is segment is there as evidence, so Queen don't mind really Cynthia say hey Afghanistan the Nyama ask me also Queen and Nebema we appreciate you guys a lot but some people are trying to ruin everything you know pa Mama Patricia Kodama me also good night Kodama me why Equia Prempo say I'm good oh him I watch but I don't comment because I have been busy. Oh okay Matia Equia Prempo Nyamin Shira papa Georgina but for see nobody can share Lumber Sisters Akosua Serwaa property. Yeah. And it's Augustine a champion. Or see the videos are there for evidence. We'll let them publish their own opinion. Oh, it's true. Say obi opinion kwanza na me chire say obi de me maka na obi adwini mu no. Osusu sete sant. Enye mra side na me kan. Emra side de enye problem. As I say, send de me maka ma asem. No de obi adwini ye no ntina wo de obi and de say enye ne sa. Na emom se say the beauty of ade ya ye enko se ma me na se na bi nyina so nkokika ntokwa kwotwetwe nkofo bi mremme enko se case ti ase tinya mbra side kra emra side de se me na me ye me program nti so obi se ote ade na me ye na se chen me mo obeje am obi a ende kra de ho de David ye case ya ye di a kire wo Ghana ha yi mpesa Afghanistan de no beba be sei maame na sama na beba be de ni ntokwa na ma news ni maye basa ho na ye hwe Charles Otin say my pop Amos Smith say that's very bad hard matter any name you bring on board they will still take it who say no mimi ye
me de na news ne kasa bebrebe na wo mo emfa ma asem ni mu e ma asem no enya nwonwan nya no de a oh wasem bi a wo ka betimi aka enti o to platform so who di nkomo obi so tene platform so or create the program for the segment for the listeners. So wo kofa nipa na asem na wo kan na wo de kotena o platform so koka wo bra wo ka asem a enye na wo be wi abebo Kontonkyi Afghanistan be shim wo dey qualify wo asem yeah no as if say ye seriousness na ye take wo dey ye jokes yes e wo platform so you see and the whole program no segment no wo dey gu animu ase and as much ko kan say and obente ko kan say Kontonkyi Afghanistan best so we yen say o say the beauty of but and one day pen dey sorry ye and you bet na platform is to say you can Afghanistan story a full production ya tena se ya planning and you dey buy ya adofo asomu a e yo boda omoye no you see with the one day to platform so I said the whole production in what is this they are by in inchiri mu ho yenim din ebobo enye ne kwan no me pa so Facebook nanama nshiraba Animonyam Ankra. So it's only the shallow-minded people who will fall for lies. It's true. Thank you. Judith Adumajo. I say it was the way they treated Mama Lumba during the celebration of life that angered me to fully support Mama. Yes, the bullying was too much, unbearable. God will speak for this woman. Amen. Judith Yamin Shrao. Jamima Ahen. Facebook, so there is nobody to take Tupac on. I wish I'm part of Lumba's family. Okay, Namin Shrao. Maso Ofe, or say the illiteracy is too much. Why must they believe everything they hear from those people? Hannah Engson, also good evening, Crane and Obema, no size. Thank you. Yeah, Boachiwa, see some of TLW are now more than Compound Houses Association. Really, Desmond Entry Afrane, or say the way forward is to issue disclaimer to disassociate yourself from their activities. Accra, Van Dam, Afghanistan. You bet me dissociate yourself from it, but the news are best surrounded. Mama Akosua ne nsensem no ye mpenisa ehɔ no ye problem no ye mpese ye nkwan be selfish ne ye bedwene ye nkwan ho ye dwena asɛm na antinyame afrɛ ya bemu ne ho aka ho bi say Afghanistan news is sponsored by Kontonkyi Media. Abna Pokia, ask them again. Lydia Fosu or say Queen Angios Bosompem or say Queen more vim Portia Usu ye achia hine kuefri ye Rita Serwaa Theresa Misa Evangelist Abigail Sika dancing achia hine ntwi hey by mame I see the Queen is just sit and Cassandra of Ben Georgia Mankwe Champon and Munina Cravan Dam Nyamishra mu papa ebusuafo Nyamishra mu nyina na onye mu nyina mo kese mako Nyame ya adoma. See Queen, give us last news. Hey, Mandy. Mandy, what you know? Mandy. I was for YouTube for family na mo YouTube na mo to say no want to die yo mo want to die yo friend mudi mo komo wa ho nya bro Francisco Wusu Radio so the original segment is there so let them say anything that they want. You are number one.